mama ɔmaamanneɛ sɛ secretary bi ene nam ya ye ka yɛ wyɛkaka ni wo mu dia ye secretary no yɛhwɛ mu a ɛfirighana e tourism authority ye yɛka sɛ ase ye ybie ba ahodoɔ ni hotel so sɛ ɔm di dwuma mampanyini e, so anka ne saa ɛnti no twetwea so nti yɛkɔa utv ye ybdeyɛsɛ yɛbɛbɔ mpanyinfoɔ ɛda ghana tourism authority ɛ wɔn nom apono na yɛ bi sɛ ɔmo sɛ as india capacity as worth enti na mampanyin aka asɛm a ɛ krataa bi firi hɔnom abayewa mu ana obi na ɛ ta nkwankyɛn ɛ yɛ saa nyame nkyɛn deɛ ɔnum ɔnyamfoɔ baabra ɔten gyesi yɛ wɔyɛ soafoɔ a wɔɔhwɛ yɛ mamlɛ n'afɛ yi ɛ ɔbɔ adeɛ ɛbɔ brɛ ho nsɛm nso n'af yɛ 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 nneɛma ahodoɔ a yɛ de yɛ nsahw mampanin c sà wò kò tó eduane di dia, a wò tó afa kò fié bèèbi a maame na yè benchi no a nkakànnì ká wò bè tén aṣòwò ẹdí dì nà ẹwia wà gya pìrètì nìwòmá wò hurumuna o ti sè yèn ninsá bìèm enti take away rọba tuntum no wa gye na adikor ẹnu da nkyen a ghana fún hanshenn ṣo wò ká nì preen nyè preen fa ẹsẹ yẹda so ẹwọ lockdown hyehyẹ yẹnu m enti wọ́n yẹ àkóro àwòrán ẹbi a pẹtẹsì baa.